Odo. Oh. Nana Ima. Sweetheart. Now what about your bunting? I'm coming in Serbia. Why busy? Oh, there be and my class on the young terms. Near man. Same pretty, you know. Some mum from a film kakra. Hey, you see, I call a miniature course a crapin polo. On a bukum banku. And I saw for true blood. Eh, almost so more damage channel. I'm pursuing my Yazambi. I was saw them, not so much not. Money at the bit me, yes, I am for back. And I said, I'm in for back. Nana, Pia, Medici. Oh, I can know. Mammy, you know, some caca crana, young person, no barbican. You know who you be sabi, my uncle, John Annam. Once Nana, America crying me too, quite a cry, and I feel no mabba. But they say, Mrs. They say no flower on fa. Be beer or fro be beer on or bow if you cry with young. A dear near cosso, Mattia Frina on a dear SMT me bubusaw, and Emma a cosso, and Tina Mamba, Nana. Be any, a baby beside the easy. Eja Aquaba. Aquaba. Why in Yansa for Sebi, what tea a seminal, when tea for con and for embria. With a CP. Na no credit or ha no waka. No credit na no money money. Uni aba no ye do frupe. Oh yeah. True fact wo ye do frupe. Se ne sen ho. Me hu wo no, uni madwuma ameye. Uni suman ahodo ame no wo monam. Me si ni pika kire wo so wo hemaa e. Me de me suman ame no wo monam no, o mo paade ye soso. Enti akwa yim ye obo ye so mo koche na de. Me pe ba bia soso o fi se ba bia soso. Me hu wa me hu sampa wo to so. Busa uni aba se me hu to eso chen ne to no. Ma fa na chi da na. Metimi ayen kakaka enanu ye. Na no mo ya adom. No ma kire me se to na mu gu ahodo. Ye wo to mu sizes. Ye wo to mu Range Rover atu bi ho na zobas nyina wu. De ma hie bi azobas nyina gina so. Hu nam se to nie. Po wa to nie. Me da CP. Oh hemaa pejamu no hwade pejamu so hu to American. Da ho kakra. Hwe. Eye nya so behwe do. Ntinana tie. Aja me ba me so ntwama no ma me kasa bo anka me yam. Nana. Ma uni aba ne ntia se sebe me menya kra me be wo. Enti me hia to a sebe nye ne wo a o kodwomu a obi abehu ne sampa me bai on tale wo ma me na chi. Yemfa ne mfam ho. Na mum wote akonwa so wachire wote to so atuo mu akonwa atuo mu asante hemaa atuo mu Range Rover atuo mu kasawale nofo wo beti bi to na me se me manage me fa wo mo me kakra na tie me o ma be fa wo so kakra na metani mie no ho na wo so wo mpa bia sebe na anye sa na me ka asem wa kire wo krom ha sanya me a obo aba ne beti me nya be ma ba me ka kire no obo aba ne wo be ma ba ko enyame na magome me fa ho me na so na obesere me na me nua ba angura wo mpɛw eno na so papa bɛyi wo na so wo mpɛw de wo kwan na me am gigina me na me ne kasa e no wo de ma ho wo hwɛ no e ma ne so me so me tu kwan kakra kwa ba wa ko fa de ne to so na wo ne net wo frɛ ofrɛ wa ho mfa e de na ekoso de we o se ne me ka e no na se ne me ba ho no ma ba betio kasa nse sa na ma na ekoso a enye papa ma me no am se wunim no me ka sam kira papa kula ma me no me ba nya bo tse ma me pa me se wunim me ba kira wo wono bo se keke we a me de ma no be keka ne wo ho se be ya metimi anya wumi aba no ma yusu nti waje atum na politicians bo sha wo mo se wo timamufuo a wo mo kofo so mo de mutimi de nsa nyina bodua e be tu akonkon di nsi kanta mo mo nye no ya ka ho asem na sebe se kamafo mo mpo aka wu sei ubetimi anya no ne ma be kasa sempanifo abebu a wo kan wa santefo nwoma wo kenkan kwa ase ho ayese sebe wi aboa amase nipa firi nsuo mu a ne ho wo no na no so wo wo na wanye woda city wa begina manimu kasa hwese de mesi ahwe wa mo aye mi ho wo na wo hwene kete se ya adabo ene wo hwene nyina betra akrobato esi e watwam Ghana du Nigeria wo ni ibu mu e na play hwene ho competition wo want to make girl me kasa mi wo no wa for se grandpa ene hwe
what to send crab clone and chikasiye. What be jira ha nya no ne me kasa. Me yam na me hwe school. Eh abrante o hwe school dia na de ma me. Dia so bo so me me sa wo betumi. Tiem dia me ka kire no. Adwe na de ma me no. A me ko school no. O na abo me hoka. Hwe. Wo na abo me hoka. Asem won ne me ka no. Hwe ni ye. Asem won ne me ka no. Dia me ka kire no hwe ni ye. Wan hwe di ya. Asem e beto. Ma hwe ya de na ba ye. Na wo ya fra na dia de na wo. Anya bia ya answer. Ko anu tum. Odo me ha ho kura ma me nya dia me ya na nkyerɛ o. Ya no fia. Mo mi enu kura me kama bo ma ya ne ma me pa be mo. Wo kwata ya bo asase na ya to nam. Wo. Dia me pɛ kura no. Wo. O ya na ye bibi ma me hwɛ. O so ye konfo a enne wa betu me se bi wo ne me ye no me pɛ sa de no. Wo mi ni pɛsu me sha taade. Me gba ma comfortable mo me na bo so me bia ma bro me na ma ka kira wo. O ye hwan. Me ye hwan. Me sister ene wo bi o ka ho bia no. O be fa ne nat. Sa ga we do. O di breu. Em se wo bu so ma de pani ho. Ma me so le mo. Me nua. O wa na fo bone a wa be di nua. Ah o de ne yes ade na efe. Oni bi. Men yes ade no. Em wo kwan bia so. Woni brade a wo be bre. Dia o ye no me mpe. Wo de na nua nua bu ombo hu de be si. Na wo ni mrade ko wa fru edru ha. So when you mrade o. Mani mrade. Ba na anya ne ye nu abefa ade mini asem bia aka. Munyere mu ho na mre pa ne beso tiri kurate na ade ye loose me kwaba obete menka sa mo kwase asem na mo de gu ano me wo nana obete menka mo bete menka sisi kwasua wona wo kura makidina hwai ye be ya mo na ye wakoma mo akofa onu aba by force kwasua be ma wo me ma hwe wo mo ahete na wo begina ha wo na slippers sweetheart wo ba su kura woni bi won sa wo share sauce slippers na ade ahye what the boy na hemaa chane some sokra said we see am hiti there kwaji mama dia ya pa me ya confirm me mu ho kra wo so to ne kakra ma me ti mu nya me de wo so no tala me sane ho